Asante fu nyina ye tuntum ne kokko na ye skadwa no sebi ahye eye set troubles mu na ye bo ho ban ena omo fidi no kopie so ho Abusuya ha Nyansapo yasan atenase ye ba bedi enkomo obeka ya na anu aye ne nana ehia ya na ye di nkomo erefa eye katamanso wa na se the battle of dodo wa enkomo twetwe ne ho no okaya na ye ka asem bi se eye dwaben ene kontanse hene ana etimi nya kukoduro so wo bra na ntokwa na ekoso tututo nwusie obi anhu nanim hu nachi na ba bia ye kumo no na eye dwaben hene ene kontase hene ana sabre no na wo bo sikadwa ho ban se ne be ya eye asanteman ye sikadwa ebo ye chidom eka asante bom ema asante be ya asante no eye nkrofoi entimi emfa mfiri enchen na sabio asante tumi ekura ye no emfiri enchen se makohu krata bi a edi adanse ye se sa enye kwami tua mpempi ni etese kwami tua ono na sabio ye asante maye enye so ono nko ne ye asante maye mahudi bi a ye kirem so opanyini kwasi sinieja enso eye obi a ono nso eyi asante emaye enena na wa ha die ye ba bedi nkomo se asama adwa mekan no kure ben ne wom anase ya aka na mate ana me nso meka bi hye ne so me se nei no eye nala aba eboa ye na ya dofonom ewo amanone ni titu ni wona wo eye USA UK any other European country a etwa ye ho ehia enti so se uyizu Android phone a anase smartphone a call Google Play Store na kwa download eye nala app no se ne be ya se odofo bi wo Ghana na pese wo send ska ede efira brochi anasa banone ede brand Ghana bibia be koyie anasa be kotote ede ama iPhone phone no so de mu amunim Apple Store na kwa download eye nala app no se ne be ya so usika mu amane no so betimi akoso tote ede ama na de enika wo mu ne se wo send ska no na se u bewie na wo bo Nyansapo din keke ede hye ho a o first 50% a transaction I say transfer wa ye no ye be ma 20% discount first $50 transaction I say transfer na wa ye no because of Nyansapo di keke no ubenya discount every so mpe we na pedem unya discount no na se bi wosunso jo esan say energy die ni ho ube discount no be ma me se me fa ma wo ba no na bia makoye yi ala bi ase makoye bukata bi dia ma a kire wo ba no enti so pesa wo send si uba no so o maame so o papa so na sika ne nkos ne nan baabi nkofefa nkrofo bi nsem a mesro use nala app no ebeboa na wa haide yembo mpini no na yene na enchechwe nkomo emfa saa niema we hu na anu yon de okaye se kwantase eni dwaben hene ana ebo sikadwa ho ban wo bra na ntokwa na ekoso na sabio atamfo pese wo fafiri ye nchen na sunsuma ekata santema so no omugifiri ye nchen no eni eba bedi nkomo e de afa ho se sankrofo bi nso ka ho ana omuyi eye asantema ye to eye se ko mo ton sikadwa e de ama atamfo nana mamesa mo akwa babiem na oho ye de boko nana we de enkajangu ntenten so na anu ye di nkomo no o kansem bebre na eno na mabrobro so e wa fidikesie ensem a mabrobro so nyina no o je ne sen no kro be ne wom no kro asem na meka anase ntro ana medi edi ato obi so yo se ye sua ba kosem no na ye behwe eduru abi ne be sua sagranti na e be o se sagranti na chi no asante hen ye tu no bika kare ono ane maame o no ne tu no okay ena ye de ne nua pa ye ne maame akasaba e be di ade o se mensa bonsu okay ono so baaye no ono so etu no ena ekoba se asante ma so etu no se wan hwede ma so yi amama omo ntimi atena asante etu omo asante ma afia kobi ne de asante ma ba ebedi ade obedi ade no ena ode ne ba kofi agema bedi ade ne friend kwakuri akuma ono so kra no otena so na de 99 44 days 28 April and 11th June owu ye okay and nti saa asem nyina asisi na nyina akowie se ye bet fa prempeko 1896 okay ye de ne ko Elmina no moto aso de ko Cape Coast and na che hu sa for Betrayal no ye de ne ko Sierra Leone okay and still na sant for Costa no oposo no mo de ne firi no ne ko Seychelles
so because she's no na the intermodern ko ya no se na broni pe sikadwa no se sikadwa na mitimi fama na se obefa sikadwa ko de na fama me ko na ne ma me so se me ba no ekwa ameko bi na echichi ahemfa kesi bi kan no na do mo ko ye na echiri kwa mitunya ofiri amoaman ono ekoka nchiri broni se utimi ji sikadwa no de ase ni se na broni aye na adwun se chinchina opa sikadwa no numu ho no ene kofa de kofre no yasanto awo ne bai na saa ne ma na ekoso ni mu no sikadwa ne nante ba bibire asantofo bo ho ban eko yoso ye kan yoso ye nimse obako ofikunsu eko tepane no na meka we ye yoso fofra ewo nkawe ne asonyunu patem ho seni asante mantem he ya ewo he ya nti eko ho esa ko hupi offenso ofiri barakase ko offenso a eno na ekoba ase na abrofo no kope sikadwa na offenso hema na na afrane wa ema omo tutu kumkum wo nyina ma ne ka ba kope so nko ba amane no eno ti ye ka se etu ato bare no eno no so si ye ena no achi ne ko di mfinsi adu no 20 years ewo wawase wo kwa abre he ya ye mamponten heman patem ho no wawase ho no ema wawase fo so kra no omo kwaye mu ne no ne dan already na wawase fo ntam di e hoso ko di mfishi adu no 1896 kopim 1916 ene firi ho no ene san akọ abuabuja eno so asante man mu he ya eno no abuabuja na ye wudi firi etimetin ma ase se de wani kire aduma na ho ba bi na abuabuja wo na ekoba se omo ye kwan tempon ena machine no na e diskadwa no sebi ahye eye setchobos mu na eye bo ho ban ena omo mfidi no kopie so ho ena asantefo bi ene from bi eye se omo befa e de anyesika nti na dudi ani mu no friend kwasi senieja de mi bo ni din senieja ena na yo eye yanchira yo yogo ene wo danso ene wo kuju uju nti no mo yi nipa num na ekoba asa na ekokan sikadwa no dana obi anya announcement esi 1921 obi anya announcement asantefo nyina ye tuntum ne kokko nti chief commissioner na otikumase no ehun sa ndiem hye no ena mampon hene edi asanteman nyina nimu emom ye nhyiamu etena ase eno mo bua nipa num no kumfo nti ba sa broni commissioner ba no kan se ono mo ya adwene se nipa no de waye no eburu adwene so wanye ni nti kumfo no mo ya adwene mo osra mo ase omo nti kumfo no so nti broni chi nipa num no de omo ko hye aban mu na se omo don ko hye afie ase ena broni ye se osra mo a kumfo na no hye dodo nti entwe omo su ema enyiri si abrofo tena omo parliament ehye mra se san krofo no entwe omo su ehye homra ni twe omo su dom kugu Nigeria eka ho na ye fre kuru bi Abuja no nti ye dom kugu Nigeria no 1921 no na ekoba ase emire bi atwi be 1956 ena Kwame Nkrumah ye se osre santehene senka osre na ompejaniti na oma kwan nanka omomra na sabre na aka sene gya nko na woko mfihia be adioso osre na oma nemra na oba wanyi sese otumi edi boni bi anti asanteman na asantene kan se asem na esi ye no enye asantene nko an tena se kan asanteman tini o sa asantene fra asanteman hyiamu na asanteman council na tena se no mudwendwene ho na afia asanteman council ti asese ye man kwan no mra na sebi o mewu Ghana nti o ma kwan no na o sa afi parliament o Ghana ehia eye mra eyi mra na de ne o mo kwa ni firi ho ansa na etumi ammo kwan ama na ye de sene gya aba na nine aka ne ye do mu amu anamo kase aba bi nine aka ne wu ho na ka ono nko wow na de be ne beba kra be ma obi o ye santini se mi ya santi ama na sunsun ebo asante ho ban no waton de ama atamfa na se as we betray yen de be ne ebeba free city nyina na ade bi e wodi bi ya na ya na ewo ho
nti nipa bɔnefo de ɛwɔ bebrebe nti Asante hene kura ɛyɛ Kofi Kakari yetu no 1874 no ɔde ho kɔbɔ abrɔfo no Cape Coast wow afɔ ɔte sɛ yetu ne nua no ɛna ɔba so ba bɛpra kɔgya no ɔba ya no saa boso na na obi awu wɔ hɔ no ɔba no nso so bɛwu yɛ ɛyɛ Kwakudia the second owu 11 June ɔno ba no nso bɛwu 28 June na nti saa de ma no wɔ hɔ woyɛ no firi hɔ nom na nipa ebiri hɔ nom ate sɛ Kwasigyane ne nkrɔfo bi wɔ hɔ a ɔmo de Asante secret ɛkɔmema nkrɔfo ɛkɔpɛ sika nti na nyɛ ɔno nti ke hwɛ ma Bible man ka Judas Iscariot wei Yesu ama Judas Iscariot ne Delilah ne saa de ma no ne obi wɔ yɛ ma mu ha nipa ebiri wɔ ha in fact de nkyirahene baako no yɛ Kawe Kuma hene ɔno sisi ɔno so di Asante ma wu paa na saa nipa korɔ no bra yɛ de Asante hene prempɛ baa yɛ no na osuro sɛ bi a bi ne bibi na ɔkate bo ni sɛ wagya akonya ne di na otu ne ho ade so Nkawe ɔkɔɛ no mkɔɛ na bakoma hene ɔde nkyira ɛma de nkyira hene ɔte so wu yɛ no ɔno so be di de nkyira hene saa bɛma no ne nana paa ɛne ɔmampanyi dada akɔfo wow nti na edu baabi na ɔmampanyi dada akɔfo so ɔno so firi de nkyira no nemu na nipa koro ne firi Nkawe Kuma ha nemu Kawe Kuma afo no ɔsɛ ka sɛ de nkyira na wɔ Asante mu ha nti nkuro na ɛwɔ Atwema ne anwuma kwanta hon putem hon na dodo na no ebika de nkyira ho ansa na Asante ba na mibusa eye opanyini Kwasi sini agya ene nipa nan a wabobɔ mu die no omutimi efa sikadwa no ekoye o man fa sikadwa no ho pofran de ne bi na na ko on se na Asante kosa na omoche samu niema na sikadwa ne nyane de ansa na ahemfo no so anya omo de nti na sikadwa na akasa so sky ka no ho nti omo no ye se omo se sikadwa no ho pempran de ne bi no mo hakoton na ehon se mesi ye nti no abra asem we ba wie no Asante mampon hema no wo sabre no o te se Britain hene ebe ware no o sheda eye makonya bi sa ekriti ho fefefe shine de ko chen as a wedding gift because na Britain for no ye ma shomo na yo mo se Asante so mdo mo nti na o pese o ma pressure ba form na o de koma o mo okay enti metima ka se sankrofo ya ene ye bɔ mu die no ye metima ka so mo so eye Asante Kwame Tua o mo so eye Kwame Tua te se dia ti bi se obi ye Kwame Tua no o mo so metima classify o mo so ye Kwame Tua na o mo ye bia na ye nya abreso ye bibire asi enei bibire asi se emre bi na na kuna do Rollins e kan so anu no so ya Asante ni o kan ye baby atwam na Ghana ha informal prime minister de facto prime minister no ha na friend Paul Victor Ben PV Oben o ya Asante ni no na run the government o tena man so afi ofiri so wi na nima miemia na afi do bi kan se wonu ne ho se no o tumi no o ya Asante sa nti ye wa Asante we bribe ya o mo sheda edi Asante awu na nya ne se na sen ya na yeso ya ka sampan sensem nyina no ebra na sampan sensem ne koso no na Asante fo wa ban mu a no mkura tumi a no betumi aye hu bibi e no mo hwe ma ne ma seye nti omo nyina egu omo nyina so ene ya akra ye ka sey no de oye minister for interior oye MP wo Kumasi ya o tena ha ne nyina ye no abaye MP wo ha since 2005 what so sa na ye sheda ye ne ma wo sampa e na oyi nani otumfo kra e kan asasem no nti enye Kwame Tua no enye tete nkwan enne ye wo biribi omo ne nam da so ne ma omo ye bia enye papa nana we de mamenkan eye krata yi na ensi so pepepe se nsema ine wo ka erefa opanyini Kwasi seneja ho no eye no krenye ono nko mahu nipa nan bi nso di wa ha sesi eno abrobro so ama menso maso atibi na so adanse enti no mamenkan sa krata you see below is the story of Nana some call him opanyini Kwasi seneja who stripped the soul of Asante naked. The golden stool Sikadwa Kofi is the royal and divine throne of kings of the Asante people and the ultimate symbol of power in Asante. According to legend, it descended from the sky onto the lap of Osei Tutu and houses the soul of the Asante nation, living dead and yet to be born. It was so precious to the people that after the British demanded the stool in 1900, Asante went to war under Yasantua. The British won the war,
but never found the stool. The people hid it deep in the forest. In 1921, a group of road workers building the Obuasi Road found it by accident. Instead of reporting it, Sineja and his friends, Danso Yanchira, Yogo, and a goldsmith called Kojo Ruku, stripped the stool of its gold ornament and bells to sell. Ti na dia wo kana ye no kre. Ba mehu yasa nto edi wa ha sei. Mehu Obuasi Road bi ano moye. Eno so dia na obetima ka dia fa ho dia make kan. Broni ne eti say on say ya na ye ka bibi na na mo kan no. En say anya no kre sa. Nso menim di ntia ya kan am na ka ho. Ya say do otisika dwa so. Ai, do otisika dwa so. Wo hu say obitisika dwa so da. Ye hu ye. To otisika dwa nchan. On na tisika dwa etene nchan an otisika dwa nya akonya ete so. Ono kra de netina akonya so. Okay. Enti ya ka do otisika dwa so. Enti broni ne te say say asante ne tisika dwa so no. Eno no say wo de premper o ya asante ne akose shoes. Enti waba Governor Hossin on na yiraba. Ade ye fa sika dwa ne ma no na na yire ntina so. Nti omo ka so omo eno se da bi. Omo ka da bi no chichira ye fa sika dwa ne free dem mbre no ntina so. Na ya santo asoro no faten say sika dwa no eni obi aho de won ho na ode ne ko no. Nti ono kwa ne ba bi ye wo. Nti so ko fa ne ba no be chiro no so fa ne ma no so fa ne ma de awonya. Okay. Eno se chichira ye ko fa ma na ma ya santo a etu fun ma na otinte so gu ni so omo ka say sa ne se de o sa asante ye ho bibi. Na dia mekenkan ni edi adanse se nipa na ya omoka opanyini kwasi hu na ase ka mekwa se omo de omo ye kwan ana sa adwinwe bom time no so ye gene sen because o say a group of road workers building the Obuasi Road found it by accident. Instead of reporting Sineja and his friends enti eno no me pesa wo kire ya se o de all tro pesa o se o ma se da so mo ko hu. Okay. Na so ya santini no wo hu bosuma wo hu nti wo na ma na o de ona mura mu o pa aduane di na akoto se di kosua ne ma yi musu a wo fa bedi. Okay. Nti sa aso na wo hu sika dwa wo nim se ade mfa en maka se si a Ghana mra ni mu untumi ko fa sika wo fo debi wo hu gold wo fo aban dia nti na minerals commission ne ho nkro no ba mo ho no. Okay. Nti omo sheda so mo fa na makoto adi. Okay. Se nemre mu ye hu se o ho abete na se bosum bo ha no bi akofa so okoton adi. Nti omo nyina na omo ton adi si omo ya nyina ye hu. Okay. Ye nyina ya dansefo. Nti esi da. Okay. Nti ya adwenbone ne bo mo tim na nya se woni mra no se ofo mra na e do ho becho. Okay. Na ye besi from by me pese we no che yase ne. Or see, the golden stool, Sikadwa Kofi, is the royal and divine throne of kings of the Ashanti people and the ultimate symbol of power in Ashanti. Brofunu mwedu. Sikadwa ni ho Ashanti ni ho bi. Wow. Nti Ashanti wo ho efrise Sikadwa nti ase. Okay. Eno na nkrofo ibri for so aye omho so manya Sikadwa. Ope uka Sikadwa the whole world. Uka Sikadwa do be Ashanti nko a. Ufa Google phone. I found it on by Afaho. Sigajade Ebacope. Ntiano, na 1900 to Kana Mobile. Na se ho funya de to good goods for na Asante be kon to Kana say. Almost say Asante for say omo ewo akonya free room nearby. Na omo maka nyina ate akonya nipa nsa aye. Nti ya motumi boa abrofo ma abrofo de sigajane kwa abrochira na nyina abo pepepe. Ene no so ansida. Wow. Nti sa antokwa no de eche obeda na ochihina na efren ofori ata the first no okontokwa no bi as a soldier ebo Britain for. Wow. Nti se ne obi se ebi aye tan Asante a enye nokore efitititi. Okay. Empre bibri no omo ne abrofo aka bo ni Asante ba be kon anyi. Nti nye ne. Okay. Nti Sikadwa no wo ho nti na Asante wo ho eni ho Asante ni ho bi. Okay. Ene na me tie wonsem a wo kan e ka me akoy se enkofo bibri na yi Asante mai because utie ofori panyina sema wo kadi odi kan asema kan se okuma British no se no nso yi Asante mai se na enye so yi Asante mai bwa pa yo se yenye Asante Sikadwa na afifiri na ko bi atena dua so na Sikadwa mo de dua ya so no e won kan bi na se bia na se boss for office okuma se na no aban ba wo se wo ye afiri ha na so se se ntu
oil Kumasi. Now so akosi good board office wa Accra. Ehon they say too good. Aye. Ehon they say was good mass on. Enti nyina no meanwhile no omo mutu oil no. Ya mfa office na akosi ho. Yes Kumasi International Airport. Boapa yenti no airport na efe chen de me ama ko hu de Côte d'Ivoire ne Sierra Leone mu ne ayi nyina. Kumasi airport efe pa. And so I said I am man in adwuma. Yeah. Because I almost say Kumasi no be jin hina. Accra wo mo nya sika bi du ho. So beti. Nti ye Kumasi nya si. Nti saa ne man nyina akoso Ibu Accra Inland Port. Yes started in 2007. Afi be sim na 20 years. Man pontin dwane nyina aka ho bi. Nti se ko ba se seni dwane ma ye no. Ye wa santifo ibire omo ba ban mu. Omo nyono mu kro ho. Eneni ne nyina omo da so ye. Eneni ne nyina nkrofo ibire asantifo. Otumiji contract ono ane krum so ye kwan. 10 years for me dey interchange. Na wa anye. Ni nyina aka ho bi. Ene omu ne be from kwa mitia because mo besa asantema be koso. Yenso ye ntiase e mo hwema asantema ye nka achi. Asante tiase asante wuda. Na ye beda ase. Afutu be na be ka de a kire ye nchirima ye ba. Yen a da bia da ne ye te wasem wabakosem a wakarifa asante ho ye ni gye no. De ben ana be ka de a kire na de ben ye nsua na da chi bi no yenso ya anyera. On say ya Asante International mo putu nyumi man say e ma be bodi mpa. Enti say de kan krofo bi ni e kan di mpa no. Na mo di nsam on so suti Asante e ma remfi omo no. Omo ye ni ma papa no ye be ka omo. Omo ye kwa metua seni eja kosi jane ene saa ne ma ni nyina omo so ye be ka omo din. No wa hwe a wa se fokra be fere so be ka say wona omo nana ne o. Enti ye be ka omo nana ye da ase. Abusua ye de nkomo no esi ha. Hye no so me say nei no eye nala aba eboa ye na ye dofonom ewo amanone ni titu ni wona wo eye USA UK any other European country a etwa ye ho ehia enti mesro say we use Android phone a anasa smartphone a call Google Play Store na ko download eye nala app no se ne be ya say odofo bi wo Ghana na pese wo send ska ede efira brochi anasa amanone ede brand Ghana bibia be koyie anasa be kotote ede amawo iPhone phone no so de mu amunim Apple Store na kwa download eye nala app no se ne be won so usika mu amane no so betimi akoso tote ede ama na de eni kan wo mu ne se wo send ska no na se u bewie na wo bo Nyansapo din keke ede hye ho a o first 50% a transaction I say transfer wa ye no ye be ma 20% discount first $50 transaction I say transfer na wa ye no because of Nyansapo di keke no ubenya discount every so mpe we na pedem unya discount no na se bi wo so jo esan say energy die ni ho ube discount no be ma me se me fa ma wo ba no na bia makoye yi ala bi ase makoye bukata bi dia ma a kire wo ba no enti so pesa wo send si uba no so o maame so o papa so na sika ne nkos ne nan baabi nkofefa fankrofo bi nsem a mesro use nala app no ebeboa o wa brempon royal kente palen so asoye na sene adwoa enemy din mesro so be koso ama wa fidie no ada ha sei esanse Nyansapo ye de ye bo asantema ho dawuru ya bakosem ya mamre ne ya mane se ne be ya na ye yira no ye nyira BDC ye be hia adenti ne ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon e de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya